asante ko aye ko ye ejina ho eji wo man si won na Kwame Nkrumah timi nya akwanya etimi beje independent ma Ghana wo so woni mu a e ka asema kire wo na se obi ya ade na nye obi ka asem bi na nye na e de asem bebele o man e de asudie bebele o man e de mpapa mu beba e de ntokwa beba e de abufuo beba na se odasani sole kotia na sebe onimi nyansa binti sebia ya ntete ni ye nti wo se jai blagging no opanyiri bi nkyire wo obi anka nkyire wo because wo mpa bibia hunu e na mpa bibia tie e na mpa bibia sua ifi se umu ade o kasa rough asem be si wonu no waka onwene ho e to format se sebe ya ne kan yeah adeshima ma mu nyina ha wo yede ka yem fast dam otwedi ampon eja obo soro bo asase obo ehun bo han bo anono bo anom tonsuo bo awia onyame basa yi adom ba kope obo ye ho ban ade asa achien ade achie ba ko biem ye kai na abu na keka ne mabom tibi film de bibomu a ene eye dapa wo kira ye fofie yede ka ahwefo tiefo medamu nyina si sebe aya achacha wiase ablaba ko yesa achacha ene mpanifo fa na funu esi wani ma oje esi wachi so a oje saye papa saye boni woni pa wote se de woni wiase di akon fi se wo kan sem papa o ya de papa ade bia be bia no obehia mu nsohwe de obeka papa de obeka boni de obeka ansem if so bia ne se de osi ete na asem asefa ene de eye onyankopon adebo ene sabia mu sebe nya ado obo ade bia ne nakwai ene de ye nti enya nwanwa sa ompe ebi be dow ebi be taw onum asem be ye bia hi be ye bi tai osi onum asem be ye bia kono ebe ye bia ni je na hye bi nkuran ne boa bi na obi mpo betie wonu asem no etime boa na setan na blabom etime koyie ema ode boa na blabom eye otwadi ampon etiri mopo enna de ye onyankopon ono ote de oya ase eye onyame akwai adeshima enche bia enibre bai ema asebia musebia nyaado ifra kobene ema asebia musebia nyaado ye ma adasa ma hunu niema bi sebia musebia nyaado sebi kafrache papa ngoma so pa ngoma so eye ni yie mu a na nyina num ode enye ne hwehwemu enye enhwehwani mu so ne wiase opani ya obre so opani ya obre hwe ma menka asem kyerɛw Ghana man ha uko SUMSUM hunamu duani tu fom hwe soro hwe fom benkum ni fa poe atoye famu a ade e wo wiase ha ne se enipa eye nipa kronkron eye nipa papa kafla oni papa papa eye 70% asempa na me ka kyerɛw enipa bonefo mesela ka kafla nipa bonefo e 70% enipa papa ewo Ghana memo ha eye 30% papa eye mu wa ha enchemu aduasa ena emu wa ha enchemu aduoson e nipa bonefo nko a enti wuti o man mu na se oso pe papa obebre wiase oni nipa diakon wuti wiase a obenya tamfu bebre efri se nokre we ne ka eye kanna asempa na me ka kire wo no hwe de ama me kasa nyina wo ne mefra kutunkuri a mete nananom asaso ye ka seso eso we aha ene yi nananom musuo ablafo no ye yi o musuo ya mete asaisu yi ejina ho ma se asemba papa bone yetie na sabia musebe nyaado eye musomfo ma de nyina na wo ya de kese kronkron tano bo asie ne asuni asane abusumi asa komfor ya me ne mo kasai enya hwehwani mu enya din mi wo mi din dada o pese ohunu de America koto the Royal Magazine eye otumfo book also the Royal Magazine first edition mayam fom so enam se me gina baabi a me gina kasantia kamede krata na be kire o se o pe o hwa o so pe the Royal Magazine first edition page 87 88 89 obehunu nana oyade kesse traditional place of tano pankrono me 3 pages mabakosem ne tano abakosem
Asanteman mu ha sabia mu sabia nya ado nya afi na mebeka abo me ho abaso komfo bia onimi bia anime gidipa oye bonefo na oye komfo ana ahoye a ene adwem bone ewoni mu ena sabe onka bibi nkyere wo na onsi bibi nkyere wo efisa akom eye ofle yede wo nyame na de ma enya asase so ade yes eye dia men kyerɛ ene sabe adoma kyade otwadi ampokwa me e de adom me ena me se me pedin radio station TV station ebro be 6 ena ato am ofia se on be peme ne maye afa me ne masua de ebisi ebetua meka ye de ka ba be fa me be yem sei enso me se me ni bre efi se me ni kro na ene mami ayam enye din na mpo wo din a ene yebo ose ewase enchecheremu de wo mu ene bibi enye ne yie enye sabia mu sabenya ado enhwani mu o me ka asema kyerɛw onipa da sani se obetena ho na akwada ya obeche opanyin ana oni ne boti pan ana sabia mu sabenya ado akwala bi ana obi abegyina o maame no papa anim no watene o maame ne nsa ewo o maame no papa so abebro o maame o ana akwala wo che no na o maame betima ne no ata no so bie no abegyina o maame anim no abeto o maame ho abedi o maame atem na wo ya akwada no wagina ho ne abebro o maame ana ya abedi na tem o maame wo do ba asase so emfaso e wo so ne de o papa awo a owo edo ba wiase no ne so mfaso ne sei abo akrante e na ka asem bi o se ye wotu eti abo akrante me ka asem pa akire wo abo akrante o se ye wo e de to eti na ni ma de kro ti abo akrante kwa didi a besame nuanom abofo ye ekowuram kokum nam ana ye nuanom akuafo a ye do e me ye duane di a sebe ye to onso a no ya sole ye Ghana man ena ye mu akuafo ye ka nipa a wo hia e wa asase so a obia ne ho ni kuani ye pe so ye ohene so ye president so ye minister so ye hwan so ye hwan obia ne ho a oni akuani ye pe efri se akuafo ena me ye duane die o me na me bibi hye sebe ya no pipipie mu president odidi ohene odidi minister odidi Osafo odidi komfor odidi malam limam odidi na empo lawyer ni judges omudidi ni nyina afide ya efrakuafo enhyiran kanyankopon odin eda efrise ye nuanom ye papanom ye maamenom ye wofanom ye wofa asenom akuafo omadawro ma ena nipa timi trase eme ya bra botimi ye yie me yetimi ye from efrise ye nyinam enyeja akuafo eni buo ewo Ghana memo ha enti obia mu akuafo enti kuani bia ne na wiase aye bisi basa adane abutu akuafo nyini che yie pa oni ma de kro ntia efise onyankopon ani wo akuafo so pa onyankopon hira akuafo kuani onyale basa akuafo ngu basa nyini che enne na me se bone ne nkekaye ne fi aka ablabo nti amaka ni penti na amakuafo enche wa asase so na de ameka sei enyina na se sabia mu sabia nyaado sabe kafrache mensada mensayem mensabe nkum me kire ne animu mesreka wo asema me bekan enyansafo ene badwemba ene hwe na nakese etie na nakese na hwe na nakese TV obi a opa bibi ahunu opa bibi ahia na sabe mesreka wo na nya bagimifo onim bibi o se wase enkyerkyeremu na wo mu omo a ensam ba ye ne de ye kan nyina de o wa dwen odadwen na odwene na odwene kwa akire no sabe ya mama opia o ya muamo na sabe kafla mesreka o nya atim didi o nya empaleme ye hia ye kire ye kasa ye titi nipa ya nya nipa de sabe onim nyansa na onnanwene no ono na obeka asem bone
afan kyerɛkyerɛ a meyɛ hu efiri sɛ wote sɛ deɛ nia wo atamfo onim deɛ nti a meka sa obi ma comment bi na jai blagging no a o blagging no me ka se ma kyerɛ wo jai blagging no ye ka se blagging me ko school da me ye illiterate me si school da me da me nteblofo me nim hwe nanso ye nim hwe kura na aduane emu abene no ye nim sa abene onu adokono no ehia onim sa anye bia adokono na abene ye nim hwe o wagimi kura no aduane onu ana se aduane no mu hye na efiri tutu a ohun se aduane na ye dai aben entira me ka che o se yawo abawiase na se wotena ho ma akwala bi asukonu ma bi na obebro maame ana obegu maame ho fi na wo oba no a ana wo papa na wo oba na wotena o me obegu papa na wo maame ho fi no na wo gina wa hwa akwala no ama wakọ ame abebro maame a sebe opomba ekura ho mfaso chew opomba obi a yanyinsɛn no ne ya anwo no ne ya pon amamogya tu sebe owofo no ana maame no saa akwala no amogya na sene kɔ no tantan no amogya fi no ne ho mfaso ɔse ne wo saa nipa no efiri sɛ aboa krantie mpo wɔ se yɛ dɛ yɛ wotɔ yɛti aboa krantie sebe mu na mosua de ɛna makɔ school akɔ akyirikyiri yɛ ka so obi blage a kyɛ sɛ wo dwa nanum efiri oduma nkoma bo ade mfiti ase na nanom ABAKOSEM ni nkyerɛkyerɛ ya me de to na nakɛse TV me yɛ nkyerɛkyerɛ interviews ahodo ɛwɔ hene ba media ɛde abeto aso a ɛna abewie na nakɛse TV ebewie ebeduru sei nkyerɛkyerɛ kyerɛ nyina emu de na yɛ sɛbe me dwa manum efiri sɛ se yɛ yi kwai na sɛ kwai no anka ho dae a na tene yɛ yi kwai o road ɛne yɛ sɛ wo dae no yɛ bu afiri kwai nim ne yɛ de kwai aba abeto ɛhɔ na nka bo sɛ yes oloko we ɛyɛ gye enkrani ne kan yɛ na yɛ yi kwai no yɛ de bubu ne da n'ani abere ama ne bu afu kwai no wa ɛkwai no wo de ohunu sɛ da wo flatete no o sɛ o ɛkwai de ɛfɛ na de kan ne dae de ohunu sɛ meko we ɛhyehye ya kasa kyerɛ banyansafo sɛbe nya bagimifo ya tete me ya anya me ya kyerɛ me kasa ya kyerɛ me didie ya kyerɛ me kwa ya mefa so amenante enti won sɛ me bɛ hyɛ dwumadie na ase nyina me se ade a me kyiri wɔ wiase ne di pa o mu panyini na odi panyini sɛbe anim yɛ fam ɛne di pa on pesa no kora bɛ yɛ adwuma no pesa odane no kora no ema ne ye kontompo na nipa opese odi sum epenti sum ma ne ye han ma ne dan sum na sabe entesa dabi kasafi ya mfa ntete nipa ma menka asem nkyere we ene na wiase ayi bibie adasama mo mfa nsem adwene meme ye otumfo akomfo bigina ho magana man ene me ka asem akyerɛ sabe meta no wodin ayebi atwa sapen fritetentrede ye na komfor ata na komfor kope mu bleso pankrono asem na me kan wate ase na sabe asa adesema ma muntie ne yie mon fa nsema dwunim Ghana ebeto asante Ghana ebeto asante o nanso enam adwembone ene pesami nkumnya esisire etiri mo odene ene emim ye nipa ye mim de nipa de sene ono nko a obedie ama ne ho atɔ no wanya ka kase atramu wanya fi papa atramu na sebe ya bɔ age ne so nti onwini ne nuanom aka ho hwɛ opem so odi kai na no setutu one obri komfor noche komfor damete komfor tuda komfor sreche ene na komfor ene na bosom ene konji Asanteman si wo na hemfu ohini bia gina brane hwe Asanteman mu wa ye wa manhina eburo ebese wa ha ne akire saa manhini tie ne yo
obia tumi ne na ho den ene ne nko den ene sere na kodwa mu ye duro ye kamu asem kire wa adaje bebo ye nananom e de aprisie ose oyo akokoduro ene odo mapa ekon agya asante si ho ene say ye nananom bibo sebe ya dwolo te sabayire ya kasi ya dwo obi a ye twitwa no sei te sabayire ni ato apete oni ma de kudie ntia enam oman ho do wo se da bi enam so ena Asanteman ebetuma gina ne na so a me de me ho bo afode hwan ne betuma ye Yesu wuo no kura no sabio ye se ye ka eduru wei na me nka kyo Yesu wuo mpo no enuru wei meka wo obi beka se wo ka abususem ntina me se me kasa kire abadwemba abanyansafo efiri se o read the Bible say emra ye bebo Yesu ye kiri Yesu a Yesu hu si ye bekunu no o free dom no okokokwam no okobo okokwam mpaye na emfifiri efiri no etere te se moja me read the Bible a kire odam de o de compare muna mokọ asori o muna munim ngoma me de minim hwe eboje efiri Yesu no moja emfifiri efiri no Bible say emfifiri te se moja etere te se moja na mra ye bekum Yesu no tie ni yo ya che no no ye obewuo no wo se de ye Bible so wode ne kase tire mu se meja adenti no wa dey wa pale me efiri se sable no wa dey onu ne ho ewuo no Yesu no wompe nanso osofo enka nkire wo osofo wo kirefo a wo gina wanim so wo kire onyankopon akwae ne Bible mu no onka no krenchiro was Bible say what the nikese tie mu place was dey meja adenti no wa dey wa pale me obi se adenti no wa pale me a oni nyame ho yaw wodi nyankopon ho yaw Yesu mpo odi nyankopon ho yaw onu ne ho ewuo no anya ne de fi so ohuni ye no SUMSUM mu se ye bekunu no okobo mpaye no mfifirefiri no etene te se boja efi se ohun se dia do no ekon no anunuro tie ni yo ene wo se meja adenti no wa dey adenti obi ka sa adenti no wa pale me adenti no wa yi mi ama oni ya wo ho na yura ho wa mpe enso ye nananom ebi nsi wiase ba bia wo ye nananom binom ate se nana di kopim twenebu akodua no ene ye nananom hemfo aka obi tibi gina ho wo se da bi se Asanteman ho beto no edia me de ho ba afode ye sie bi anim no so nana nkwanta kese hene nana me chiawo nana bo achiam udim nam ti ba bi mia me bra nana adwumakase kese hene nana me chiawo nana adwumakase kese hene tieni yo omu nyina do ho to ho ba afode ye sie bi anim no so esa duro ema akofo edwale aduro kosa amane bia nana no kire ye bia omu ye bia no asante ankokon no ani nkuguo da me ka wasem wa wasem e blage unim hwe unsua hwe unim de ena bia onanam nka bibi nkire wo fa asante ho etu wo de asante eni asikadwa di agro ka nsem hunu me kanyansasem ka abakosem kire AFUTUSEM ene kwa nipa befa so obobobla no obi se me blage if you say wa nyantete papa bia oni ntete na Bible kro se de badwemba na betuma di akra nya bagimifo Bible Asanteman na nam de ho ba fode na me so no man be yesia sei we se sei de yesie no de ye twitwa nam de yesie na nim no so de ye adwo no me pa chaw enya bia no ABAKOSEM we the whole Ghana when they will be enso se broni a enka saye nananom a de ho ba afode no enka broni be fa ni Jesus ko be ka se more than Jesus we mpo de o che Yesu wo no mpo wa mpe
nanso enyamu na moye bibie efiri sɛ Ghana man enyina ya the politics aka ehemfu nyina no atu hwɛ ma me ka asɛm nkyerɛ wɔ Ghana man president tie obi be ye Ghana president ya Ghana nya ne die o enne me ka ba busa o mampanyina nkasa bi o ba betena konya so bi sɛ Ghana ye ne dia enya ne dia nti ena mfie na idura ni ato aba ne ya de ni atu no o ya ade so ade ya de ni ato an so ana me boa efi sɛ obeye hwesofo keke Ghana man ye dawo eye ya ahemfo dia sɛ wonimu a kone ko bisa hwɛ ye mampa ye wura o mampanyini na dodan ko kufu ado ya wote akonwa su sesi ayi ka kra bi na ne bra ye de aso ye de okɔ wɔn sɛ ɔhene ye to ɔhene so abada jesu ɔhene no wuso ana sɛ ɔhene no wɔyɛ ade bi etia amamle ne amane ɛne yatunu so jesu ɔyɛ de wowu nanso ɔmampanyini sɛ wopɛ sɛ wompɛ emfie na idura yɛ de yɛto aba ɛkyerɛ sɛ Ghana ɔman Ghana ebeto ye hemfo ebeto asante enso politics intine o de Ghana Asanteman si ho na o de MPP si ho na o de NDC si ho a enam politics sika nipa no benya adie akesesem ni dwane ahantan a obeye ezi si dan akese daka akese mu nti no o de Asanteman to ho a ye beyi MPP ye beyi NDC eja Asanteman ato ye nananom akoko dura a wode gi wo man to na e wo hene fa ayira because of ye mimfo ye pesamin kumnya ye trimodinfo ye payanko a ye personal interest ye ene hia ye o ye nwini obi ho enne onipa be kumni nua anya sika ama ne ho atoro ne nua ehunu amane won fa humpo efiri se de be ya ne ho be dai ebetoro no odwene nananom so de wodwene a odwene nkyirima enti wo se sa Asanteman be fa no ntoma pa afra me de me ho bo afode ma Asanteman asema me ka ho nwiri o enya wonwo a unya ne ba bia je so ya ade ye kese me de sabia mu sabanya ado tie me mpanimfo kasa o me nsamanfo so ne bomi chidom if you say me blame me ho ase da ne da nyina me dubu akwala me bu panyini ye kire me kasa firi ma hyase ye kire me ntete ye kire me ko ye befa so abenante se wo nante na se usa na wa nante ya na no betia hey nante a wo nante ni ahantan for nante e ya so den for nante to hey wo nante nante yie o didi na we se wa no cham na nam te fra ye didi sa ye didi a ye maya num enwe sa aduane sa kraman o ya ade bia na mfata nananom betia wo fisi yetiti nipa ye nya nipa akwada kasa bia beka e bia kire panyini no nyesa wakasa panyini e kwase na aboa no wadi na temu kasa numpo abekasa na ebu amamu no ye chiw kire wunyansa asantefo yetiti ye yewu ya nya ye enti na wiase ya bibi basa yakodi broni amane achi a ya de bible abesai ne ma wiase na akwala mu panyini na nka akwala obi nam a obi nam so obi nam no okompo na hwe na ntia otumi sa nipa wo ye santini asantefo ne danso enso ne futu fly ya deti nipa ye nipa te saboa sabra ya nananom konje asante ene o mayasi wansa na asante ko aye ko ye ejina ho eji o man si ho na kwame nkroma timi nya akwanya etimi beje independent ma Ghana wo so wonimu a e ka asema kire wo unima bakosem kobisa if you say the whole region bia obia asante wuram enhyehyaya asante eko ya ye ne abrofo ye no san hyehyaya ne apam no ena ma enkroma kwame nkroma etimi gina so enya fa ahodie de ma Ghana man enso unim opanyiri bi nkyerɛ wo obi anka nkyerɛ wo because umpa bibia hunu ena ampa bibia tie ena ampa bibia sua if you say umuade okasa rough
asema besi wonu no waka onwene ho eto format se be yane kan asem na me ka kire wo no asanteni bia ne wa woye panyina obetuma be kan asem a sebe ebekwa kofa okon ene ntokwa ene nyimu ene mpapa mu abada santeni panyini bia na obetuma ye saada enya atem didi o me ka enkyiremu ekwa ya ye fa aso a ye tetete ye ene ye enkyiremu enso ne no kora ka no eye den fisa me kan ebi kora ebo me hopo ebi edwene bone ma me eka ye nkokora na ne ye de asema to so eka ye nkoro na nka ebi a ye be ye obone ne abopa ne abekun ne ye de efa kwan bi so enso de onyankopon pe no ye mimi wu a na obi anwui mimi to mimi ho me ye nipa ba me ho be na efe me wo kapre me wo taku ablabo be na mabo me ye nipa bi me ya aboa bi ati ase me wu a e de na aba na emom se me metena ho as tano komfor na obi di esikadwa asante ana panyini bia ni matwetwe fam da bida enche bia ena yinipa mu ade mfade ade nti ye ni buo ni mkasa de nti ye de o man panyini be ma ebeto abonten man kasa nti a eye papa na sebe mu sebe nyaado tete na tete amana mafo bia enya bia pempam na nka wo se no anu thank you se nka wo de kotoko anim bedi agro na nka akola bi asade abeka se asantefo ene kum komfor na che asantefo ne kum wei asantefo nye na waka wei na asantefo yete ho obitimi nya ayi kakra chance kakra wanya akotena brochire wasem ye blogger na wasori na wakasa tie sikadwa na mu ehemfo amomo se mo ya asantefo ehemfo amu go brochire ho no emfa so be na omo so mo so mfa so ne sei na ohini twotwopo bi na wasori na wabekasa tie asantehene na odi atem na otwampoa na oka asem abra bi amampo hini mpo akonya mu duro ehemfo amahini mu akonya mu duro no sa wo hini mpo enye na fe no enso himfo amahini akai obi antimi nsore entimi no ohene no enka bibi nkyira no mane hunu se sabia mu sabia nyaado ade a wo ye no sabe emfa papa efiri se Ghana man okon no brede atwam wo ene okon ni hobie mu enyiyimu eni ho empapa mu eni ho metiu makao eni ho ye nyina so ye tani so ye santini so ye mfantini so ye gurumani so ye achimni so ye tachim hwanhwani so ye diebe ni so ye bruni so free hene so free ye nyina ye Ghana ba kope empapa mu eni ho entity mu eni ho enti yewura opemso ya wotoso mienu ya mekasa se sante hene asem a meka enam senti no papa yi odo ewiasema nyina onyim onim se ufiri ha onim se wo ye hwan onim papa yi hwe odo owo education found obi eyi ekwo the whole region onyim abasoba ho bo teacher fo abaso ekwo the whole region sebe onim hwan eno onim ofi se ekwo bra nya dai eni ho biem eto ayedai etwa no more entokwa ebiem na se obi ya ade na nye obi ka asem bi na nye na ede asem bebla oman ede asudie bebla oman ede mpapa mu beba ede ntokwa beba ede abufuo beba na se odasani sole kotia na sebe onim nyansa binti sabia ya ntete ne yie nti wo se jai blagging no ya tena ho na ma obi mabro papa o mabro obusia panyini bi o mabro o maami bi na tena ho na hwe no na onko na o maami ba odu ba wiase no emfaso a woso ne de be ya onim bebi Ghana ya hemfo na ya o mo de o ya enka sebe obi koye president okoye MP okoye minister okoye DCE okoye assemblyman enka de wo hene pe na nhyehyɛ ya ope ena nka de beba bu man no nya na seka sebe Ghana man Asanteman trokan nwonan no saa ne nananum di gya yen saa ne nananum tete yen
ye nananom ko de to ma ye ekun ni hobie mu nanso ka wose kame no ya de papa ne ye nananom da asamado hunu se da bi ekun ni emoja ye de to ho ekodeji Asanteman si wo no ampa ye nananom a ekodeji wo mo na omo so ye bibia ma ensamanfo ne age ene ensamanfo ne cha asamado nyina ahwe ho nko a ani bre nko a osu nko a abodwodwo ye twere ye se ensamanfo na meka asama kyerɛw ensamanfo ti asamado yesu a ya brato agu si ye de ho eto ho ma ye man efiri se eso amanfa so wahini bia oya MPP ni oya NDC ni wahini bia oya NDC ni oya MPP ni enti se MPP ne beba ni ko abre ni ko aso ti se MPP ni na beba ene wahini no omu a ana wa NDC ne beba ene wahini no omu a esan se ne party abanti no ni ko abre ni ko aso enti se empanimfo no ye niema bia mfata wakana no atum sa apatemu na oda apaso kana no atum ontimi nkada efiri se ye de che atuna no ene de krado atum ya ma ne dwete ya ma ne sika ya ma ne ka de opa bia na nsaka na ne man no a enka ne yeso obedi hina ma ho ayo hene ya eye oman na asede no nyo no ohwe onfa ho kura Dabi o nya no ohwe Dabi da enya no o ono ankasa ne personal interest ni gidie ene sebe na hunya ene na sumdwe onfo man no efise so ohine bi na be sori so ohine twotwopo be sori tie sikadwa ka ohine anko be sori a challenge no wo ye NDC ni wo ye MPP ni sa wahine na osole so tia kasa tia sikadwa no ono ye NDC ni ana MPP ni nti okoka ne party no ebedi no ho ya ofise ya mani sika ya kana no atum nti oman no ofa ye mo boye Asanteman enye sabia nya ado opemso otumfo na sabe ka obi bedi nsamfo akasa tia sikadwa ono na ebesore abekasa wo enka abo na ntakra ena ma ne ye kese Aboa no be fa ne firi ne ntakra na mpanimfo se ensososo ena mata no eye kese ka mahine no ka opemso mamukura enka ne no nananom gidie mu ene amane mu ni amamele mu no obi bedi nsamfo a opemso akura nte obete ho asem no na asotwe fata no mo dia be dai amane dada eneni ho minim sami hu ye nkrofo ahi ai ye nyame kura ye bekume ye nyame a ye bese ma homa ye nya ye bebo pa me yekume nanso me kra enhye wonsem onyankopon se enam so na memewu a ye nyankopon asem fi se wuo eda ho bo bia na mmom sa ade ne ye fufuo na so be penti na mana ye kokko ana tuntum de dapi brebre amani ama fi se apetabia be ko wuo no ode ne beja prekensi ma so one ne ntena wanka so fichiri na ni nkyira yino apetabie obeko wuo no ode ne beja prekensi ma so one ne ntena wo wanka se na ni akase no onfa hunahuna ne ba no entokwa ni wiase biemu entokwa ye nananum ko ina twam bia ka ne se wo ye hwan ye nyina ye be enkabomu ni etima jiga na ma yesi ho ama oban no afala ntuma pafla na dache ye nananom ye manom ne nananom a ebeba no ye ka se ye papa ne ye maame mu bebu ablabapa da ho nya ablabapa ne sika wo ene ahunyade wo bia wanya ahunyade wo bu ablabapa de esi wo ma ho na kwaya wo fa aso di nya se sika no ana ye japade no na nya kwan papa so na ye nipa moja na ye kwan bone na ye owuo na ye sisire na ye tirimoden na ye pesa minkumnya na mo mpanifo so woni pa bewu na mo ema wo ketremanya dai empro ene de ene abraba papa ne dimpa no wono asem ebe ye hwam ama asem abeka no aso aba ama adasaman medama se nyame nsira obia onye obia kuma so ade ma no obia tirimopo ne nhyehyeye enya kronkron onyame manipa ntiase
onyame yenyi mfiri amanyosem na amanyosem enti ene ukoye ndia empapa mu anuafo mienu odomapa ya no owo politics nti ene yendi minya akada entokwa wesi mi MPP ni wesi mi NDC ni enso ka abekro nson dua baako etesa anoche esi woyewu dua baako ena ne mine branches no enene ayem papa mu enso so na nkante saa wo politics nti enti me papa nom enhemfo me nananom me srebo mo nsori nyina na wiase adidida na ye na nya didi preko ya nwini ye mani ye nananom ne ye daachi o ye de sabia mu sabia nyaado ebi abedi nkyene boto kakra na okọ o mano nananom asempa bai esapa bai ena wutwade ato ya ntete ye ma ne ye nananom akyere papa na nkwala ne fa akyere bone eni suban bone na sabia mu wodi nyini a waye kuta suban bone de nyini no waye panyim bone o na dua enyini wi a ontime ntine no ma ne nyeye gese dua ne sua na watime de ahoma ene sabe blog bi anabuo bi agege no tata apesa de akoduru se de ope mesramo medamo ase enye sabe mi hwehwe ne mu na mesramo Ghana man ye nyina ye baako ye baako ensura blonko ena do kronko entokwa eni hobiem medamo ase nyame nhyira yen na Ghana man yenya ntiase yenya odo yenya gidie ma ye ho yenya hofama ma ye ho yenya tema mapa tema mapa tema ni ho setema ho a minua yi eja hye no ye ne ya enam se me wotima ma nti mekwa koboa na dumjana ma no setema ho a minua yi sabia mu na fade a wode ikọ edwabom nye me wontuma mienu me nkoma ne baako efisa me dwene ne ho setema ho a wayemu akura mpo no se okoto amnamu a unua no hu na ye ne ya obebua se wayemu anu nkoto amnamu na setema ni hode a unua no wuwu mpo a na ni beje obebo hyire ya memi antiase me damase bye bye osomfo na oyade kesse kronkron tano na me de chia mo na tano nye obi akoma so ade ma no me antiase wakira eye fofie me damase nyame nhyira mo kire fia efiada eye fofie me damase nyame nye obi akoma so ade ma no bye bye